Yada say yasamu akoba BMW Badwam TV Badwam Jumadi so Apostle Dr. Nita Ekotego yada sending Nkwanta South odiama ye nadwoi anopen samu atodwano ene de browse Adom TV Badwam kase de obatie wo mu bi eni aban ni abresa krodo make se wode asrafo okọ boko wo mu nkohwe masumdue emra fi se de ekoso no nyame animu ni entwa ye de sansam no ebebro make say MCE ya wono wo suhum ene immigration penifo aka won ho abom nipa bi a ya befa wo mo se ye de wo mo kosua adwuma wi akire galamse ne de wo koye ne yakwaje won afiri ho sansam no ene nsem bi na no pay ye de bro sa Adom TV Badwam kase wo share live a Facebook/Adom TV extra Gov't TV 119 DSTV 280 Uko YouTube search Adom TV tube ne kwa adomonline.com nsemi ne nsembebre ewo ho fasedama Majoy Trish entadi bako ene shemi midi afia amankwa tamaklo afia ni dem yentie se den samni chiremu ankasa etie ena make say Ghana ban asuma Ghana Armed Forces so one more enkoboko no mo enkoboama asumdue ene dinye emfa ntuma pa emfemfra ni nyina ne se na nsen asa Kenya no ho den ya wodwene ho ba bia onti ase kwachi ofosu swafo hwe aban kita hodi wakwakobo omanfo eni ejapade ahodo e wonpotam ho eho ban omo esa kire se asrafo yi kwa wokọ ho no ekohwe masomdwe ene kasapa akoso ho num se ne be ya omanfo ebobadwo aban agina so abo otekokọ so asantehene otumfo se to bibi otoso mienu ene asanteman ne ahemfo hodo a wo mo egina ahwe mabọ komentam ho ase no afa ntoma pen afre nyina no abaso ya wo kire se nanka otumfo adawroma mentem ho ase ke ebe wi ya nesa na ano asa akohunu mu a basabasa asa no homene so ho no fe nso won motem ho modin ase woni Ghana asrafo dom a okopie ho no ebedi kaso bom se de be ya asomdwe ebe ya adwuma ho eno da nchen ya soafo hwa amanwe ho nsam so enso e de abetu dwase wonum e de hwere na curfew ato omanfo wo Nalerigu ene ne mpatam so ya sese no wonum e be hye dem frɛ ewia no mienu akosi anopa no nsia ya eno e hyase ene dai kita won sabo so me ne da to so aduonu nso ya aban esre se ahemfo ene wonum e kan bi yeye won mpatam woni mabunu nyina amomodi aso beka wakoma to wayam na afei susu mentem ho ase yekoso no wo mo ebehwe masomdwe aba ansana wo mo atumi asanya won fa hodi apie bio afei nso wosa editabo ato omanfo wo Nalerigu ne mpata bi nyina aso se efiri na ekoi obi antumi enkita akondie bia emfa enante mpatam ho no bi biara obekere ne saa no mra enene bidi ya enya asem keto akora Mensi krache ya wono wo suhum wopoye mantemu ye Lydia ohene wa Sara wone Ghana Immigration Service ne ankrankre bi ni nyumaku enso abase engage now Africa ka won ho abomu a enipa aduanan mienu bi a yakofa won so wokoye adwuma so wi akire ye de wakosha bi a yetu fam agudi a emre ni ho no na yensa ka wo mo wo esikafo amantem bronu bi no ewo suhum Adom TV kase etwaso Suhum Municipal Assembly, in collaboration with Ghana Immigration Service, Police Service, Social Welfare, and Engage Now Africa, Omuye NGO, and Yababi PM, it was Suhum Potavia Freno, Esikafo Amantemo. Yinyan inti last week say foreigners be Ababeshasi, and Untine say ene yeba na yebeshe kwan yebefaso. Na yene wakasa na ye movie on back to their countries enunti na ene anape yegina ha sei inti anape yene social welfare for immigration service Engage Now Africa itu anamomba ha yebehwe no immigration for abomodin rescue in collaboration with Engage Now 42 victims enkrofo ada won every country mo ahyehye won bo se adwuma bi wo Ghana inti omombra eno mo de won aba be hye mu na no kwasem ne se ye ba ye ne krampo efie ne kra la ona ne kra ye nim no ye nim nua odi efie ne kra ye den e ma ye enti we ye won na ye de ma landlords for se sum ha de ye mpese ye soso ne ma bi se isokra because in pempi ye hwa eno na de criminal bebre den eba municipality nim no afesi komla ene pani kwankyerefo a wada Engage Now Africa no ewa bibre mu atoya ha ena ode atodwase one ama hodo mu panimfo egusu dinkita ho se wono mu a wade hye abepie mu no wetimi asan ede wakofia asomdwe mu a wani bia enka ho ye hu se
nipa bonifu bi na ehye baabi na recruit nkrofo edi omo ba mete se madam ne wo kasa no ka se nipa oto no nya adwuma bi a adwumboni na ba otim ye nuani mo motie bebre omo de omo ba omo de omo bebo se bi Brian fata tutu bra ebinim so bokro no pa ebinim kro atia omo so san recruit nkrofo nti opushi ye ma ye ne Nigerian High Commission edinsa so ndra ye frɛ obi wo Sierra Leone opanyini baako na yetimi di nkomo madam san pushi ma ne Nigeria High Commission penfo ni bi kasa ya enne yetimi di emu bi ba beko emamienu na kan Ghana fo na kan no immigration officers na hwɛ sɛ so omukɔ fato mu recruit bi fika so a disa nipa num no omukɔ no mo maka na ye bompa sɛ Yankopɔn bɛboa na obi a opɛ sɛ support na ombeko back to the country of origin na di omako Asumdua fa ne ntoma pafra Nkwanta South mesin mu otimante monti a school for be 864 stand to kwa ma ne ho so yede wo mo ekofie anaso wo mo nkofie na asumdua mra no ene ya meka se yasafra wo mo so wo mo mra me hye wo masua no ase Anipa afisa yenyina bomba ese asundie beba na adisua ne adikire betua so na omo aba se omo akosre kwan na omo se ye tua so asem papa yesu ye susu se ne be ya ofra ne ba mra de be hihye na omo transkun mu asundie omo tomato so ke ya omo wi na enu achi nkura na asundie beba na skun nyina abu asem papa na abeto ya yesu no nyina ba behia wa community chabogo and passex te ye hu hihye na ye gusu ye se achechefo no beba bi nkra e be ma won temporary accommodation se na be ya ye be transcom na ye revision kakra na for that me Nana Gadisa Okunte ya ono eyo hene ya owachala Nana Okaja ya ono ewo achiode na Nana Manfo Monfanche ya ono eye Adele ohene enso edi tudwa se esesa mofra yi kwan bia so kokosua de efri se ahwe ya na ntokwa ewo ho no amo won so wada achi akwa yi bibia wo ho enwinti esan enwumasua ho mfaso a ewo mpotam ho na wagidie enti no ene wonum etusa na mo no first nka yebenya region akwaja ye yebe na sensu sabas nka yebenya university anesu sakwaja ye sere Ghana Nkwanta kotojogu form omumboa ye ba bia basabasa yiwo bia obi anjai akuma asori bia ye sere rade se embra form yedi ho yamo nti ye pasumdwe ewo kuro no nti kasahoro no adela chode ade chala ye nyina ye nkambum ena kasa bia ewa Nkwanta nyina ye nyina ye mfa sumdwe emfante no man no na school for nkwala no atimi abetworo wa sumdwe mu na omanyo motamapa afra amia nchade abamafo regional minister MC Obia supportie amande yaba be management of the 3 secondary schools ayo Nkwanta manzimu enti ye best sre awofo no se Obia ma ne nkwala mra ati chafo no so mbeba no so ye sre ma Obia nya na adwen se ebia enyema fun bi besan asibio na mbom bambo nsem de ya hyehye ama bibie akoye enti yedam ase Adom TV Badwam kase na oguso ehwe no media fia amankwa tamakro na ye to so dia adehia ya wonmo ewo adoso ene ne mpotamo ne ntichu wonmo nsamso bia eye adoso ko enchi amanfrom womo chese sa bridge no enye ache bebre bosha ahodo na mpanifo abehye wonmo a na mampani John Dramani Mahama ene ka ho a bosha etoso mienu a wasade abre womo ne womo hwe animu se neidie ombetumi adi sa won hyehye no eso na tumi abo won se be ya sa nsamso bridge no ehwo akoni abadie no bekoboko amadehye. For the bridge, we believe in our president John Dramani Mahama. That is because he said he has done some before. Senior dada ni baya o dada yenu Mahama na waba sisi ane di ejini disi obetumi aya amaye for the time eba si ombeye bridge na want me anya no we de me de me mu de me ni gide bia se bia we Mahama time nso de ombeye di because of sena first one ni baya na eye bibisa no we die
Agenya me bam. Ye wogidi wa ban mu say wonya candidate obeye. If you say ye hwe say de oba betra adwaso no. Nani wo kwawu ha ni Afram Prince no a ye de wogidi. Ye beche. Ebeche nti minia nka me makuma so onye kwan no man ansa. Se oma kan ya hwe animu anso emba. Nti no so ntu na ama me ka se bia me ni gidie se obetimaye. Aban na musini ya ono ewo kwawu Afram South. Moses Tangmi enso ene Adom kase twetwe nkomo wode tu dwa se aban eni di sa adwumadi echi pa ya sika wode bedi sa adwuma no mpo wanya ede ato ho no ma enche kura sa adwumadi no eba be hyase enu nti omanfo obo mpatam ho enka wakoma ento wonyam sika na omukwagie so omudi ba bridge amaye a omo anfanye no obi a okwagie sa sika na wa divert sika no dia different no wadi nsa ato abrewa bia nimu ba omis NDC and President John Dramani Mahama ye be ya hwehwem ahwe ba bia sika na akwadi because omadi Afram Prince for abro MPP ni na do akufo do aban omadi Afram Prince for abro because sika no it was purposely meant for our bridge and we don't know the whereabouts of the money until bia the system bia no obe question obe answer. Ejadifo ya womo ewo Obuasi Black Park ene dey wo stress wo bambo mo nsem na mpanifo miem womo abambofo no so pa na mo edwa no ene adehye wo mu nyina ho ban ene empo ekro no mu na afei ensi ejahyehye nso ano kwan na make us Obuasi Black Park Unity Association no mo ayesi enwuma ene nam so modern semi etudwa nje mu ya ntwan ama yare moyen ansana sa ansiesie ana ma yake yetu ho esi wosan ndedei obia enye adwuma ana obia mbie ne container until say ya adwuma na wie na ya hati a etumi akoto adwuma di a yedie so aho ye femu de doso de edi kan pa awa ha e challenge ma yan ayesre oman empanyufo ana omo aka bi a ebemu oni se amomwo yan titre na Black Park ya akronfo titi empa na no we see ekwo mani piece so the piece say penifo so e ka se bebi a yedidi ho no yense ho nti efutu a me de ma me nuanom a sabi ye container wa ha yenya bibi kakra efiri mu ne se ye besre se ne ye che medin kan aka no efi ya de a de how bebreba ti bebi a wo ye adwuma no wo be hwe se wo bedi ho ni wo sorry a wo be prapra na wo pra empo enko se wo be hye no wo bebi a wo no na emomu de bekọ na wa kọ hwie gu se ne be ya bebi a ye adwuma no ati na de nkoso so abre. Old students are one more Sanitation Central or from one who nobles of 1990 and they make us say what the West beings do. A commencing no emusam penfonye now on far and more buying a woofing home. And see you, Yana say who say if you emry, you could do na your MC so bad so trying among pa who says you could me pa. Tina was saying it's me a baby epia di ono so eyen nti anamo a yetu yi no ya namo a ya dwene ho asiera da na ene na meka se yetimi ada na di se di adwene ho sie ne yi apie na ye bota yi nyina ne se efin so bete chance se efin so ti a apomuden beba Abanka chipenia wa Sanitation Central Ebenezer Echo Edua wajesa dustbins yi enso eda wono asese wo boa ahwese awodi unsem ewo no municipality ne monso ebetumi akonkan Sanitation Central yebutaye is say municipal no be the cleanest municipal ewo Ghana nya Central region Ghana nti yetu anamo ayese yepe dustbins yede sisi krom na ya hodin entumi nti na yesresre ye manfo nti omo di nkan omo respond to our call nobles of 90 omo ye eku a omo wie middle school 1990 no maka omo habom no ma beche 10 we na be boa ye dwumadi ne pa Municipal Health Director Wakwa West say Celestina Asante or the additional netum penifo animo so here scanning machines chip compound I would won kronkuma no emu na tumi aboa ma pomuden pa akwaye minya ya ankaimpo abai even the chips no ye no baby a chips with midwife wo ho biare fast scan machine enka ho or the scan machine ka ho unsafa lab kakra
lab kakra se lab man wo ha obeye sa basic maternity labs no ama penfo no nanka senior ban pesa nka omobetu kwan bebre ansa makọ assess we no so ho nanka enye comprehensive like ni nyina nka ho preko ekrasefo asetena na emu eden nti sa ban dom yen dia ondom yen on that regard nti abrofu yi so sa na omo se yesra so omo dom yen na ye scan machine nanka omo boa ye establish very basic labs ewo facilities na ya ye ni mo. Dr. William Ofori ena wono eba no dani edema adokotafo a ya omo ewo Give Hope Global US abrochi memu ena also editudwa se ombeba na omo de mwa abeboa won free se omo a obehunu hawa amanfo wo mu no ama omo abotu yie pa ti apomuden ne ngumasua ho mwa biara a amanfo ne hia no ode bebre won osan editudwa se wono ma wanyini no momoden se obekọ akọhwe wapom abra no bra no watretre wapom na wagya enchine bebre a wodie no se ne be ya ne nyina abeboa mo apomuden the mechanic say obia no so when you fear afibia no but more than so be check up the toss to show didi mu ye na didi a nchine wom dodro ne srade wom dodro be hwe ni ye na the toss me ensa say obeye say de bia no say nantio na the friend of physical activity so be active na afe no wahwe ade nso ema wakoma CP se oya sorry konia eno nso be ho adwuma Enya no so na Adom TV Badwam kase no yemfansi ha yada semre ne adaje a wode maye wadaro maye kwaba de bonkrata no ne Adom online stories no to aso ye nchekura media fia amankwa tamaklo